shi na ya konche nyamidi fo me mo akwaba e de oba tete Atimpon dwumadie so lady me pacho me do so na ho tesen yo me wura guso a wo hira me wo ho ya fe dodo eja ya me kese watamfo na ebre matamfo hu me se ya no mo bote no kwasem e ka obi nko na nka mawu no kwasem dan so me nya nkoi oh football match no kora nya nhya ase park no kora me nya nyina so na ya da na ebe yi mafiri mu no kwasem enti se me gina mu wani enti nkrofo matamfo ebo bete akosi awie ameno me gina mu gina pa no kwasem papa dwumadie na sentira da so no ekwan ben so na wonipa be fa ye bobobra abrabo yi mu onyankopon adom yen waboye wamaye nkwa wamaye bibia na kwan ben so na meni manyansafo eni mabadwembafo eni animdefo a ye hwa dwumadie yi ye be fa so a ye be bobra mato ma papa okay lady me pacho me da se me da se mira asase we so ho ewi ase na nkasa no ansa na ye be bobra no lady ma men kan che nipa say life is all about directions. Life is all about directions. Okay. When him say, ansa no nipa bobo bra no, ka hunu say ahintasem bi wo wiase. Ahintasem bi wo. Wiase ahintasem wo wiase. Okay, papa. Ye de ahintasem na tena asase we so. Papa. Woni ahintasem wontime ntera ha. Wow. Oh yes. Onipa bi on a secret. Enti so onipa bi on a secret am bisa ohwefo a wo hwe me say, ono ne secret ne say. Ese ni party ase say. Abrabo na ye bo no obia no ye superhuman being dabi obi bia person trans as we so bia you need to pass through a process. Okay, what you say okay. E ye be ma no oba na be nyinse won ya wo amu oba na ka hu se ansa na ye be wo ye obi na wo wo obi na betete wo amu otimi aba be nyini enya no mpene nkasa e woni paduam. Okay, enti e basa obi ntimi mfa no nsanse ne bo nkasa mia ne mia onipa bi ada obi. Okay, na se ni party ase se obi ayedie eso bi botom obi ayedie so oni pa bi ayedie so bi botom. Wow, enti so won sa schedule line ni e line ni ye 0553 011926 odifo sikadwa ne line ni e nyansa be kasa enti je line no 0553 011926 me da wase nyansa me pa cha kasa na me ne mahwefo lady me pa cha me da se bebre onimdifo bi ankasa bebre asempetia this time Maisha ne se me ba me nkasa bebre me kasa papa to pa do wo so no no atie de ho ka cha asafo no enti me nsam no enwa kakra bitiawa na magima ho me because me serve ma ho oden afa ne rehearsals match ne nyansa te enti me kasa me tie mu a enu bra match ne mpompon so nu o na mabre what you say enti say ma relax fi sam ye pani meti akonwa so ohine bia nso kasa boko na de atie ne say onua bia wo tie me bia hunu say abrabo ekuta hintasem ladies say hintasem ne abrabo mu a odoma nkoma ne kro bo na de no o hintasem enti o kenka Matthew 7:7 a de di kan wo say mummisa onyame na bo na de ene wo say emisa enti ye say ye bisa ho na ye misa no ye misa nyame na ekobisa nyame anyame ogina hen nyame ne hwan wo se mummisa mo nhwe na mummom ubisa de obibisa no ye be kire wo ne ye kire wi a hwehwe nyame adenti no obo ne ma nyina wie no ode bibia akosi. Okay, na se nyame de bibia edai ahinta nipa. Okay, enti so nipa pese ohunu bibia eso obisa obi. Okay, enti if you want to be one ask one. Wasaka nsem bi wo Deuteronomy chapter 29 verse 29 abonfo na sofo no mabon no muntie me. Deuteronomy chapter 29 verse 29 wose de ade ani hunu no eyeyen ye ne amadea na de emfa ye ne hunu no eye awurade ye nyankopon dea. Wow, na se ne ma bi wo ho a ehinta e wo ho esesa nke ehunu na so ehinta jesa wo hwe ansa no ayedan na jesa obisa mpo obisa wi anu ahwe akira kwan obisa ne aka kira wi ahwehwe ansa na wabom enti ubomu a na ya kire wo na afa wahunu kwa no sa na asase we so ya tena na so tena se na so bedan kwakwa na nse unim bibi a wo beka achi obi to osese ame na o kase lady wato ono ne amanyina agensemo ne amanyina sai wato o say normal. What is normal about this case? Onu ya bia wotie me dia wo fam no me ba kwase nya akona kan wo say ewiase we mu de bibi nsikwa biribia ni wiase asikwa wo lady adie bi ebesi bia wase e wo purpose nti biribi ebesi bia hwe o sa abrabo bekoyi a ehya ase free da yeso mu da yeso nso so ye na wa na wo nso da ye enti so adechie o de a
ka hu sa de san so ye dan sa de tie duru ho a onipa bi ehunu nanim okay ade san ye duru ho a je so kane a so you need your life assistant okay abrabondo obeso mu okay wo hia destiny helper wo hia destiny killer what you say enti lady mama nka asem nti o say odoma nko abo nipa na enipa bebre ho a onyankopɔ adom won wa ma onimdie ne nyansa but nimdie nipa ne nienti amana brabo nyina ya dai aka achi mama mfo nwura bible mu odifo bi ba ne efe ne Elisha bible so one day wonam wo twam wo mama bi mfitire ene wote ye enti nkrofo pu behwe odifo no ene mama ne pie no onye nipa hunu bi na oware odifo bi odifo no so awu time anu odifo no te ase no odifo ne wodeka aka twa odifo no hwahia ene wa asofo bebre ho a aka twa won hwahia aka mene won enso owo skills bi anya asofo nko ye onipa bebre ho a wo mu wo adoma chade bi odoma nkoma de ma wo a enko medidi ho nanso because of anye nie any ignorant nima nipa ne nienti amo adane akoa e de amo obi na wonim maame no bible ne kire say ni kuru ti ase no oyes bebre wo fie na oye no ekuta odifo no so onim de ode ye ene ka mene odifo no enti papa ndi ahomete ye ani atete no ode wuye ebere wuye no na akafo ne ba maame ne na asese omo ba bagiska no maame ne twini muta wonyeska enti na ese wode odifo no ne baba ma ekosi ekana no na nka akwa no koye adwuma esa mfifire na nka ode te ne papa ka sama ye wo wuye kwa akoda ne ka enti odifo Elisha etwam no ene nkrofo bo na maame ne te ye otwe ne kwa na ye odifo Elisha ene odi mirika kobutu odifo na ase na wakacha ze mewura wakowu ye so oja aka enti akafo ba be kire me bayi amu akwakoye adwumaden akosan fifire de akotua ne papa wawuo ka ene Elisha bi sanse maame ede ba de na wo ofie ene oso mewura enwosra bi na wo fie mi kuru ja me nwosra ene wo fie ene Elisha ka chense enwosra na wo fabre me maame ni ba na ye oils Elisha wu ya no say na maame so onya hia ni ade enti na wote awusu sika nko na ate hui ade ni ye sika enti koton oil no ton na faji sika wuji sika na fa bitu aka na fa di aka no fa bo ho bra wow maame ni kuta oil no ba wonim de ode ye wow until so odi fo no be pie ono se koton enti yamisa so maame no oni adwen se ye betimi aton wow me ka cho say odoman kuma parish bibi di am odoman kuma odi ama nipa hwe nipa bebre da so da ye me ka se bre bi wuma bi so da ye bi mai bi wo ye sabe am so ekokomani ana se wo ye esremni menka ne sa me referee tribe no papa ne frɛ me no ko asori bi te sa Pentecost na papa ne frɛ me no so odifo me so me ne maame bi na wa asori na maame ne ahia ne se tam na one day ene maame ne da sori ye no wo se awurade a kye na haban bi ene wa kye na sade de ahaban ne ba ya adwuma no wa kye na yaresa ahaban ne sa ene awurade lidi no wa kye na ba bi ahaban ne si maame ne sori okoye no na ahaban ne wo ho ena ne da ya so yi ba ne so na aka sika eso de ya adwuma no na wanu obo mpa ya one day osada na oso da na ohuru broni bi ana broni o ka na asam che broni na broni se memo sika ampani ampa maame ne sori ye mpa ba na okoshi ya broni no ana odna asam to broni na nim broni ni hu na na odo maame no ana o ka chense obema ne sika na o de asate adwuma no maame ji sika yi wo de sate adwuma ma fe ne nuro no na bi kwa brochire na maame ne ti odi ana one day ba na adwum so nko so won che na sofo baako okwa na oka chense odifo me so da ye hunu ahaban bi na awurade tie ma ahaban ne de emfanye enti me de ahyase no na me de ebo me ho bra odifo ne ka chense sai maame aduro tie de e adunsifo ani akomfo na tie aduro nyame nipa bia no tie aduro enti o tie aduro ya abosomsem ti maame jai na aye sa be kobo nsam gem ene maame ne tie ye ehunahuna maame no ene o jai sa adwuma ne ye ene hia maame ne se twom dia maame ni beto aduane adi mpo edai eden enya bibia sai nyame sofo no di ofa no se nyame sofo no wona o convince maame na yi na free ni nhira se hia maame no do ade beto correction do ade be kwa sori kora ebi ni ho enti maame mi sa sai sai ni pa yo so e nyame nipa no we nyame nipa no e bon sam nipa we destiny killer ebi ni e what you say lady anonim kwa bible asofo no fa social nkom ekwa mo fa social nkom ni ena wo ya asori ba me che onyansa
Medium better say every day be out here me. Memo nyansa samba ko na de aboard ye so. What you say? Odi for line here 0553011926. Odi for line no 0553011926. Akabe sema mienu ye bebie phone in no. Enti wo question bi ana won kan so bi ana bibi kire wadwen a wo betimi afre wo bra ye wodwumadie so meda se papa ye nko. Let me patch me da se. Ena kwa so for fa social nkomni. Nipa ne ba sorry a. So for no hia no ka cho se fa number ma na mfa ma no. Media me say odoma nkoma na asoma me. Trick say ya no omo ya. Wotu omotu a. On say ya kan sampa kire nipa. No omo twa egu say emfiri nyame. Omo na firi nyame. Tie ne yo. Lady obi ba me nchen. Awurade fa me so ahye ne nkom. Acha ne kwa obefa so obedidie. No anya nhira na ne yare afiri no so. Na watimetu ya ne ka. Me pa cho me ya bonsam. Me pa cho me da ase. Ena onim asofo ni hia nipa. Wanu di nkomo so me nua fa number ma me. Ya ma from abu ampaibom. Na wonim o mi sa wudin. Onsa na obi register mobile money. O register mobile money so wudin ana de be register. Enti waju o phone no a ho. Waju phone number no a de obeye nie. No aya na adwe se o send this card amount. Wo pa odin na de register ye no. Okay. Enti so hu odin no a ebi adwo se wa direct number no abodi aso aboska. Unsa mobile money no ebe you din nyina ya dai aba no hu se say di power na send this card come na ansa na wo so abo u pin code e de atoso enti onya hu din na no atro din no no wa kate number no send this card ma wo udin no hia enti sa uba na sori a wadi ka download din nyina ya dai agu odada na wo wi a enkom so de beto so ena oba bi e paware oba bi e pa kwantuo obi pamwa enti o create message anu o de edai enti enum to no mu a no opiem Awurade kasa kire me obi wa se friend adwo se wa Awurade abie ne amabi so se a kire me enti Awurade se sa nipa no first kasa enya dai ento what you say odi for line ni 0553011926 phone in no na ya bie no wo pepa sa wo beba so a na wa ba so dwumadie nso se ya wo fe na ya wo de na ya wakono a na wo be sponsor ye ne a na wa friend line no 0551011926 and line no eno no 0553011926 odi for line no wo betimi abadwumadie ne so sa pese ye bo wadwaton de enso ho da roma wa eno nso wo betimi afre e wo line so na ya bo wadwaton de ho da road ama me da si bebre papa ye nko lady on kwan se o mo fa so mo hye nkom okay enti won na bobo obo nkrofo di wa so dem won se obi nimu no bo di ana ya ma hye wo asem bi obeka to so bia na ya adwuma what you say on timi nka wasuma mu asem na ma wo betu kwan wo be ware na wo se obi ka be bo wo be wu no akrati bad information dey adai wo dey ato so wo wi anu aka che so so person ofiri mu a hello hello good evening papa udini baby awo kasa free ya kasa free preach number 2 okay papa meet you hello papa mpacha kasa na meet you so mama wa da roma edu alo so da ye mpemfo mahama no fado mo ne otunfo mo na asumya hom agba de hise na mbredi fie so fie ne so da ye hina asa abosu na yibi papa timi na se ye dia se ya ye dia ne dan hina asa fidie odi for line no be share na line ya pawa na wa frɛ odi for line no me pa chaw we no eye banu nkomo enti ya pawa frɛ odi for line no why frɛ no ema me da se wo frɛ na de obi a wo ka kyerɛ na direction bi a obi a ode be ma wo eja wo nhyira pa line ya didi dwumani ni 0553011926 da se pa wo betimi abaso da se papa lady on se openi da ya oso yi okay Awurade pese o chance wa ye nipa kese okay wo be hie nipa titiru bi ni nhyira wo nipa titiru bi ho what you say enti Awurade koso a ne kasa e wo da eso mu ti odifo job ka asem bi o se onipa ebra nipa tonko o te akonwama tonko anase wada no emu na Awurade Nyankopon no kasa
na hintasem wo yine da yeso mu enti awurade kasa kire ne kra ne pese o kire ne padua ne se obesia ne petitiri bi ama nipa na yedai aboa no na kwa ba so odi for liar ye didi dwumani ni 0553011926 ubetimi afra baso oha bia na se bibia e kire wo so no ubetimi ne ya hye medawase bebre ye dwumadi enso e wo ye nim a ye die ebiye bedi 24th November eye program kase a wa mabia wa ha wo ho yare bia da wo so amane bia da wo so 24th November up to 30th November Jumadie ye jumadie kase a skadwa nyame kase nam odifo skadwa so asiesie dia manyame ma sa ye ni sa jumadie emfa nye nyame ma efri pochire mu amane mu oha bia da wo so bia anu ti me sra wo sa ba biara wo sa wo yare nko ade akai hunu se everlasting power palace e ho na wo beje wa yare sa wa kwantio amane ben oha ben na da wo so ya to safra e wo dwumadie so eja won hira wate yenim se wo beba nti no ya be twen e wo skadwa nyame kase din mu wo betimi aba line ne so 0553011926 dwumadie wo betimi aba so se wo question bi ana wo asem bi se bi ana wo nka to so bi a odi for pato ya 0532 yo lady me pacho me da se na me kan asem bi asem very serious. Good evening. Hello. Good evening. Good evening, afternoon. Otuma kumada Roman. Pacha why na mene ne kase? Pacho wakwa na. Okay. Wakwa na. Papa pacha kase. Me pacho ma ne so na kasa ntem wate. Me pacho a. Me pacho me sunda ya me. Anitsema. Me pacho famous ne kasa no wachiri change ne maye. Oba so no kasa ntem ne yakọ anim. Good evening. Fine, mama. Ni baby a wo kase free me do. Acha me kasa free go so fe na jenim. Okay, papa yanko. Papa the church ne pa na. Eno ma nko ye wo kasa mu pra. Me pacha ya pon na wa frɛ wate. Hello, ya pon na wa frɛ. Na ya di nkomo. Why? Hello, good evening. Papa me pacha yanko. Lady me pacho me da se. Yan kan che nipa se eye bre na edidi dwuma. Okay. Obi wonu mo oba na obekasa na ogege adam se de ote Bank of Ghana. On kasa kra na obi nso obabi. No asa Tete agoloso no age kwa nafa. Ya nya ne sa. Oba na obo ne papa na yekọ. Okay. Kasa memem because the bre na edi adwuma. What ya se? Ye nyina na edi dwuma. Woni ho amene ho, mesumi ni ho a wo so nya dai. Na ye dwuma na ye fefefe. Aha. 02. Lady me dia mesimi bia nipa dwenem. Okay. Ese nipa tie na ema bia se. Okay. What ya se? Hello. Hello. Good evening. Good evening, baby. I will cassette free. Me pacha udini baby I will cassette free. And then ohini baby a course na enam na eba no yente wo studio ha nti ama yente bibia e wo chire maye. Yada se. Famous hweni ye maye na yentie ye ma no because yenti na omanya adaje tie de ase enso yenya adaje ye de ema won nipa na telephone e de frɛ ne wanya nyefe. Good evening. Good evening. Good evening. Pacha udini baby I will cassette free. I'm cassette free Accra Papa. Okay, Papa yanko. Pacha if my person know you move in let me tell you no say pity. Make cassette free Accra Papa. Yeah. Let me do for your mission. Let me share no first no opiti wo edumo every family mo. Ose no ya de no opiti wo. Famous. Wadwuma na wudie na enya me fe. Famous men take us on studio why? Studio high and take us and yet in inside. So betie no inside the am yen sore na wan kasa for course. Hello. Had the anima. Studio the anima mente. Papa, yanko, me pacha yanko. Ese na mo ne ba na ma sore ko. Oh no. What you say?
Dabi ya de bre na ya adwuma. 625. Ya ne ya di dwuma me yente. Oh. Abusuafo, eyo wonti ne wa ha. Abotre, what you say? Me pacho ma, the America cho nyina ne say. Hello. Yes. Good evening. Pacho, yeah. Me pacho udi ni baby a wo kasa free. Okay. Na mi na na. Ya de phone in no ebesi wa Yam fancy wa ya, yam fancy. Ya de phone in ni besi e wa ha ya meda wase. Odi for line no e na wo fresi so no. 0553011926 0553011926 ya damase ene na ya nti wo studio ha. Enti se ya kase ye koso a ya nti bibia e wa ha. Ya pamacha mo mfa ncha ye ochena ya besa ato so. Papa, dwumadie na eda ya nimu no mepese wo ka ho asem kakra se obi yare anamani ebi da obi so na opese oba ho no ma ekwan be so e na obefa odi be ebe ba ho Lady me pacho ewi ase no medical ka se abrabo eya akwankyere okay abrabo te se wutu kwan okay na wonim ho okay nimo a wonim ho ntine ya de signboard isi kwa ho signboard ya fancy wo kwa wo ya de si wo se baabi a wo kro no wonim ho enti hwe signboard no na hunu baabi a wo kro eya simple life is all about directions. Wonderful. Obi ti wonu ne ma sai ankane na nko so ne ma mu a ekoyie ba se say ne ma agye ne ho kra yo ka nyina so e normal woni obi kra na te adwumam nipa no wa kutia wo se wo yie yo be koso nti eye ne na ni nye ho na wo da so te wa se metena se pompom fe se me nya wo fe lady ade ya ne se so obi du bone a wonu di bone e ne sere na ni agye o wo kwa kwadi ni bia na obi tenche Kristo ni pa na oye sei na Kristo ni di wo wa hunu sa wo wa hunu sa me Kristo ni no oye me sa wo ya wo sa me nua me ka no kura kira wo enu asai onsa opani no ne yere ba asore no na ja fa me so se opani ne nkom o jitum sa nsem a me ka nyina eye right no kwasem na me ka kire ga ne ma me se ba mai wa ye savior e de ama me no kwasem sa wonnim na sa ga ne ho to no no da na chima ba mai ba ka kire se nya ba mai class no no a na ba mai de ne ba me ho wo de wo ba ba me ha me ka kire se ma yu afri nipam memo adane aboa I'm telling you nyanya nkopa na ma wo hene Nebukadnezar adane aboa no kwasem enti nyame o ma Nebukadnezar adane aboa nyame o di mu ana dabi wonye demon bra man tira wiase mu obi emfa sika nwa na nka ho dabi me de maka cho se so obi so de baye bayawo na se baye timi ye nipa asai ade a wo so pa baye ni bi no kwasem wono de baye ye me de baye koya no ya se me de ya ne na me de ya ne nya do ono de ya me de ye what na se mu obi aka wani monyam ade asha mrem papa me se woni obi na tie adwumam woni nyina ye adwuma baako ebi krampa wo kosoro che sa nipa no ba sa nipa ne de wo fa ba bi se on ma de wo ye no enkoso enti wo betena se din me betena se na nka wano aduro mu o lady sa sama wo kan me a memete yayi me de ameme se ma tutum fidie bebre me de nso bebregu ensuom hwe wodi me ho agora sa me medical aka wodi me ho agora na me betena se adwuma me ya me didi ni o no obi asore se o ma me nsa nkoma no wonu momu de me ko ba bia se me ama onu ne de apaja na me de asai na hiamu asaka chem se me yakwase ampani ekwa no ofa so se no mesuma fa akwa no so asai no wonderful what you say me you ofri ni pam enti tina fa ko nkase ho wo bia ye ho sa me ne wa firi ni pam wo wuko lady ma men ka samba ko ho na di ka bodua nyankopon nyame na di ka bodua wa ka che no wa se no wa wunti mere mo asase dua bio dua boy hwan e Kristofo bodua cha abosomfo wow ye mpai boy ye bo nyina dua bo na ma me misa se dua bo na obo na so de ma ye adwuma na wa foto obi wo efie nipa ndu obe bia wo twa ogu wa no nya adwen awurade me twen krante me boni tuo me twa ne sekai me ye ne sei wo be kofie no wa ya abekwai enwa koto awurefua ensesawa ni nyina bigum odi wo samene na wo sa twadi odi asaka to menua bramie ni di wo wienso wo sa akoyawo what you say enti bi sasa on pai bona obo na ye adwuma na anya adwuma
me so hia wo bi bra na jamfa me so miye kwa na life is all about directions. It's all about directions. Wonderful. Yesu kotu ni friend ni. Yesu kotu ni friend ni. Na ni efura. Wanu anim se nipa na ni efura o. No kwasem. Wasan je bisa ne se menu ade na manya ma wo. Wase wapa me pesa me hunu ade. Yesu ankasa wanya hiri baba. Waten nanum ntaso de gu fam. Ana ode fra na te na ode ye nipa na ni so. Wa wi na okacha se kwasu bontere fra na Syria. Na kwa huru ani so. Wa huru enani na dai. Ate. Nyame wanya one way God. The same Yesu sa koshia ni fra ni bi. Ase me wura me pesa me hunu ade. Ana osesa. Ana wode sato na ni so no wase ani te. Na ani na dai. Enti obi hyebre nyu obi hyebre. Esoro akokọ kra. Ana soro be ko nso de. What you say? Enti ntrase obi enka hyebre nto amrem. Wo ma me na aye wo a me nua e kwankro fa so ye won brane en kire okwa no. Na fo na chi wade ka no. Na bo no hwe. Wo de atere wai. Ana me maame won wo kum. Papa dia yakra ne se. What ya sorry dem. Na obi atimi afre so no abodua no wawu na wokọ. Na wo nsira anka se won saka no won sanka. Wawu aja okru no ma. Ya. What was a way anya hwe. Me de o mesum nyame. Me de me nyame sum ni. Anya sa me yesa me kọ bonsam je. Ya bodua na nyame no oni o. Wo pa. Ya bodua nyame no wada. Wo pa. Na nyame no te o. Wo hwe me bodua. Papa na no asiwa. Yekoye program bi wasiwa. Konongo asiwa. Papa bi wasi yedua na wada. Eba na wo bedie. Yedua no what you say? Wada o. Obi kwa akopa kwankyere. Ama na bra boss ni ye. O chirichichi na so onya boafo. Am ye kye kwa se fa wetu a. Na ye ye wi a. Wo wi ase eskadro. Na lady, mama nka asem kiro. Ewi ase se o sika duro ho de a. Ene na ase o hia duro. Hia duro de obi anyi du o wi ase da. Dabi. Wobia huru sedi ne ye yi a eskadro na meme dia ne se so obetimi kwaji skadro ma ne ye yi dia ene me so maji bi wonderful what you say ewi ase de wo wosi kuma se nya de me pa cho duro anadwo a ko baby kelevi ho Vienna City ko nipa kire kaso papa top for last life is all about directions okay enti me dey metu me wose wo se wo nipa bia na so obie na wo bre no wajitum so wo bre say nipa ne from na nkyere maso ye me wo kuma se sokoba petuda me ye di for me ya soro me nya konfo tie ni o obi timi ka se sofo wo ho na me ba mpa cho jiska me pa cho lady ma anyi sika me de metime ya adwuma na ma wo ha no me na me de to so wo problem na ya me a wo hia na hia e me na me de to so e hia ti na me se bra what you say na de wo to ade odwem ade ti no wo to ade de hia wonti no kofa begu no se fasika bra be dai wono okwa kofa na ya de che no ya fa nche no ya na obi se adoma che de ya de che kwa ya de adoma che de ya che kwa fura atwa mantes wo be ko ne ya hye adoma che de egu apampa ntere so kotu de ya na fa betena wo fie na fa ya obi ba wo nchen a ade na nipa na mfa mra me pa cho me nton hwe okay me nton bibia only say e bia na sunsum na ka kire me say me ba ade we tete anwea na fa ma nipa no sunsum ne nkan ya me nton hwe what you say mentor bibia media ne sai affordable onya bebo affordable ma affordable so 50 can say 500 Ghana cedis and can iska 5 million wo bana kuta seska fabra me pato nkura bia me hamadwene papa de media den nyamram de ohia to so for ohia trafie wo ya ready anu aba yarefo bia ne akopie konfo no che no aka che doctor say doctor me yare ni kume me yare ya ba 3 years me nya adwuma dente doctor kwa me yare afiri ebi ni ho doctor professional work doctor in charge obi da wo wi anu atwotwo o se je kwaji aduro won ka se kotoduro o se je na fa kwaji aduro ye yi aduro ni ma wi a lady to bu ase ye yi aduro ebi be kan o metua what you say ye yi aduro ni ma wi a na ya ka cho se wo kanie sa doctor in charge o wa je me professional way media menya pretender enipa bitimi ka se papa ye bai wo be ka 500 e be ba no na ka no e da hoje me pa cho so wo ba ma me sorry fie ana hu obi ananim te same na babo afare 500 cinema no e yan kan iska 5 million no asa ka cho se tu eska wo fro bi a me pa cho se eska no se di pa no wa scammer amen men charge obi me de ya afare bo 500 cities en kan iska 5 million wunya de to form wa me no iska sem bi ya bi wonderful so correction bi beto a eno ye wa nkasa wo fro pe apart from that men to ade me pa cho me de no di for schedule me wo kuma se sokoba petuda on the 24th of November to 30th of November your program chenchenche sa program affected the whole world ba bibia otemenka wo me fancy nyina muntumrika na momra
obi bia pese odi bronya we abai emu ani gye no tumika na bra na emu akwankyere sika akwankyere bra aware yare akwantuo problem bi e so bi abra wodi ya aforebo emfra me mfrahye me no atese sofo frɛ me pa cho nto credit ma me na won share me won fa me nko bible school me dia no me se bra na agya fa me so moaw simple me pa cho me number 0553 011 926 me chia me manyina me ba pani na kwasi me chiawo na fa ma chia me bekuma nso na kueska agya nya okese me ba bigel agya nshraw agya nya okese na de ne ma nko yi abigel niama anko ye kura enti ekira ye ne ye anya sa mebodin on se medical body wo ha wa anya sa mebodin aha me pa cha me amidi dwumadi ekia me di lady bex eja ya adoma ochina 5:30 to 6 o'clock eja on shraw me chia me ba akuya na akuya sika agudie eja on shraw wate na me chia onipa bi a woje bre na wo hwe ye me chia everlasting power palace members nyina me chia obi bia shalom peace bye bye. Abisi waje brana wo hweme media ne skadwa nyam kese odoma nkoma boso ne asase a ya fra no oba ade no ne de hye konkron eneme ana odoma nkoma soma me wo nkyɛn same mfa asomdwe nsɛm emrew asomdwe nsɛm a me de nam ene sɛn odofo me ka bibia kyɛ sɛ abrabo a yebo ye mano kwawo ewiase na ho kwawo ansa na bɛbɔ bra na obetimi ade yie ne de sɛ bibi ta akyire emu obi ntena se na adaw mo bi nkasa nwa adwenem abrabo na ye bɔ no tie ne ye eye me na me bɔ bra nya yan ne ye bɔ bra ade ba ko na master di owi ase ne se hia wa enkasa hia yan yan se sika ne ho enso nkrofo sia na esi adan wo tena se ama ado hia ne ahokyera kwa akwu enu nti na maba bepiem se enam de asem de te se ye nam de brɛ wo tutumrika na bra